Ester ti mmiɛnsa. Nsɛm yi akyiri no, Ɔhene Ahasweros yɛɛ Agagni Haman a ɔyɛ Hamedata ba no kɛseɛ, na ɔmaa no so, na ɔde n'adwa tenaa mmapɔmma a wɔne no wɔ hɔ no nyinaa deɛ so. Na ɔhene nkoa a wɔte ɔhene ponkɛseɛ mu nyinaa koto sɔree Haman, ɛfiri sɛ saa na na ɔhene ahyɛ ama no. Na Mordekai deɛ, wankoto na wansɔre no. Ɛnna ɔhene nkoa a wɔwɔ ɔhene ponkɛseɛ mu no ka kyerɛɛ Mordekai sɛ. Adɛn nti na wo deɛ, woto ɔhene mmara no? Na wɔka kyerɛɛ no saa da a na ɔntie wɔn no. Wɔkɔka kyerɛɛ Haman sɛ wɔrehwɛ sɛ Mordekai nsɛm no bɛgyina anaa. Na waka akyerɛ wɔn sɛ ɔyɛ Yudani. Na Haman hunuu sɛ Mordekai nkoto nsɔre no no, abufuo hyɛɛ Haman ma. Nanso wampɛ sɛ ɔde ne nsa bɛka Mordekai nko, ɛfiri sɛ na wakyerɛ no deɛ Mordekai fire. Na Haman hwehwɛɛ sɛ ɔsɛe Yudafoɔ a wɔwɔ Ahasweros ahennie nyinaa mu a wɔyɛ Mordekai amanfoɔ no nyinaa. Bosome a edi kan a ɛne bosome Nisan a ɛte sɛ Oforisuo no mu, Ɔhene Ahasweros afe a ɛtɔ so dumienu mu no, wɔtwee Pur ne ntonto Haman anim da biara da, na efiri bosome no so ara kosii bosome a ɛtɔ so dumienu a ɛne bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem no so. Na Haman ka kyerɛɛ ɔhene Ahasweros sɛ. Ɔman biako bi wɔ hɔ a wɔabɔ apete na wɔate wɔn ho afiri amanaman mu, w'ahenni nsase nyinaa soɔ, na ɛsono wɔn mmara ne aman nyinaa deɛ, na ɔhene mmara no, wɔnni so. Na ɛmfata ɔhene sɛ ɔbɛma wɔn kwan. Na sɛ ɔhene pɛ a, ma wɔntwerɛ sɛ wɔnsɛe wɔn, na mɛkari dwetɛ dwetikɛseɛ 10,000 mahyɛ wɔn a wɔyɛ ɔhene adwuma no nsa sɛ wɔmfa ngu ɔhene akoradeɛ mu. Ɛnna ɔhene no yii ne pɛtea firii ne nsa de maa Agagni Haman a ɔyɛ Hamedata ba, Yudafoɔ tamfo no. Na ɔhene no ka kyerɛɛ Haman sɛ. Dwetɛ no, wɔde ama wo, na ɔman no nso, yɛ wɔn sɛdeɛ wopɛ. Ɛnna wɔfrɛfrɛɛ ɔhene no atwerɛfoɔ bosome a ɛdi kan, da a ɛtɔ so dumiɛnsa soɔ, na wɔtwerɛɛ no sɛdeɛ Haman hyɛeɛ nyinaa de kɔmaa ɔhene no amradofoɔ ne amantam no mmiako mmiako so ahwɛfoɔ ne aman no nyinaa so mmapɔmma, asase biara sɛdeɛ ne ntwerɛeɛ teɛ ne ɔman biara sɛdeɛ ne kasa teɛ. Wɔde Ɔhene Ahasweros din na ɛtwerɛeɛ, na wɔde ɔhene no pɛtea sɔɔ ano. Na wɔde nwoma no somasomaa ammirikatufoɔ maa wɔde kɔɔ ɔhene nsase nyinaa so, sɛ wɔnsɛe, na wɔnkunkum, na wɔnnwerɛ Yudafoɔ no nyinaa mfiri mmeranteɛ so nkɔsi nkɔkoraa so, mmɔfra ne mmaa nso da koro. Bosome a ɛtɔ so dumienu a ɛne bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem no da a ɛtɔ so dumiɛnsa no so. Na wɔmfom wɔn adeɛ. Atwerɛ no nsususoɔ a wɔde kɔhyɛɛ mmara nsase no nyinaa soɔ no, ano da hɔ ma amanaman no nyinaa, sɛ wɔnsiesie wɔn ho nsie da no. Na ammirikatufoɔ no firi kɔɔ ntɛmntɛm sɛdeɛ ɔhene kaeɛ no, na wɔhyɛɛ mmara no Susa aban mu. Na ɔhene no ne Haman tenatenaa ase sɛ wɔrebɛnom nsã. Na Susa kuro no mu ayɛ bisibisi basaa.